obi akɔ aba Bimba Attention TV so ɛndɛ ne da edi kan mesrɛ wo subscribe ma yɛ wate na push ma nipa bɛyɛ um, 20 bi Nyame bɛhyira wo pepaapa na wowɔ bibi nso a wopɛ sɛ wobɔ ho dawura a wode ba Attention TV asoɛyɛ a fa numbers no egu hɔ no yɛmfa nkɔ akyima ɛwɔ Attention TV ɛma nɛ yɛwɔ drɔbo so ahu sɛ Nana Kwame Bediako a yɛfrɛ no Cheddar wɔno nso ɔno deɛ ne deɛ no ɔsɛ yɛyɛ politics na mmom ɔyɛ force na kyerɛ sɛ ɔno nso ɔpɛ Ghana akonnwa yi so abɛtena a nansa oyii ɛyɛ ne running mate ɔbaa anuonyamfoɔ kamakama ɔde adi n'akyi a sɛ daakye bi ɔbɛsiesie Ghana wie de po kɔto Kumasi a ɔbaa no na wɔbɛba abɛtena so sɛnea Ghana mmara te no wobɛtena so for 8 years a ɛwɔ sɛ ofiri so no obi ba no ɔde n'abɛdete ɛbɛto dwa daa no me ankasa koraa mekɔɔ Eastern Region Asamankɛsɛm na Kwame Cheddar egu so ɛnenam ɛyɛ kyerɛ sɛ campaign a ano ɔden na wei opie ɛyɛ drɔbɔ so nansa na wobɛpie kuro bi so no ɛwɔ sɛ wodi kan ewura ahemfie ɛne mpanimfoɔ ne ɔhene a ɛwɔ kurom hɔ ɛkɔtoto wokɔgye ano baaba ɔhene maba masɛm nie mama ne bɔ nie mepɛ sɛ medi president ɛyi fa kora na mengyina ɛne wo manfoɔ ɛnkasa ne nyinaa Kwame Bediako Cheddar anyɛ ne nyinaa kyerɛ sɛ wɔdu kurom hɔ a wɔ wɔ kurom hɔfoɔ bɔgye ne so kyɛdo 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 kyerɛ sɛ ne werɛ fi ne ho koraa na mmom ɔyɛ nea ɔbɛyɛ nyina wie no na ɔse ɔhene ɛne ma menkyia wɔ ɔhene sɛ hee ɔnam mmirika wode bɛdwane ɔhene no ɛpam no mɛsrɛ ɔhene ne sɛ Kwame Bediako ɛyɛ anigye na ɛmaa ne werɛ fii sɛ anka wɔbɛba ahemfie wodeɛ mɛhwɛ drɔbɔ so ne ɛkɔɔ so ne anigye a wɔn de hyia ɛyɛ Kwame Bediako akyire no ɛkɔyɛ awerɛhoɔ ma yɛnhwɛ mmra. Region bi a ɛwɔ Ghana ha biara no, yɛbɛkɔ hɔ na ɔmo farming, ɔmo gold, ɔmo cocoa, ɔmo biribiara na yɛ process na yɛayɛ factories, manufacturing na adwuma aba ekuro no nyinaa mu. Wɔawo gold wɔa na wɔbɛtu, ɛnyɛ broni na ɛsɛ sɛ ɔbɛtu. Sɛ wɔawo tu na na wɔyɛ sika. Industrialization a yɛntumi nkɔ yɛn anim wɔ ɔman wei. N'ano me wɔ ha na amanyɔfoɔ yi bi yɛsɛ yɛfrɛ no Kwame Bediako ɔmo ba ha wakɔbɔ dwa wɔ me station hɔ ahembiara hɔ ama ha na wowɔ kurom mepam no nea sɛ waba ha ne wɔn sɛ wɔhene wɔ ha deɛ a wɔyɛ campaign wɔ kuro yi mu a ɛni yie obi mbɛfo ma obi kotu mu ahabayerɛ ɛma medi sɛ kɔkɔto yi yɛn kasɛ. Cheddar one wɔsi wɔ ba ne ano ɔden makra.